Wɔn no, wɔsɛ tu hukum adi nkra yɛ wada. Ɛna hukum kyia me kutu akɔ akɔtwe brafoɔ nso ku ne yɛ wada. Ɛna adi nkra foforɔ nso akyerɛ wo yɛ wada. Na brafoɔ ne yɛsu yɛ ka ho bi. Ɛna ntimi gya kali. Sisa ne man kɔbɔ ne fɛ yi ase kuda pɛɛkuo yɛ wada. Wɔkɔkyerɛ ahensan ne ahensan. Obi nkɔnkɔ anɔkye kuda pɛɛkuo ɛtɔ so mmienu. Wɔyi sika firi soro. De hyɛ brafo nya nsam. Twa tire ma kɔmfoɔ anɔkye sɛ agyi tire sii soɔ ma ne ta no suo nom yɛ. Na nti nkwansini 12 de yɛ sɛntema gyina yɛ. Ɔka n'asɛm to wɔ sɛ wokye ahene sɛ etu wotaa na ma ne nka nsim ma ne mpie mfiri w'ano. Ne ho asɛm hyɛ otirim a na sikadwa abɔ n'adane na ayɛ nnome. Efiti to ɔdoma nkoma bɔ adeɛ nya mpanyin pɛn so besi nnɛ. Wokye ahene sɛ etu deɛ nti na nnipa ani bere wɔ abɔ ni kɔkɔɔ koraa ani bere mpempenadeɛ. Sikadwa kofi na dawuroma nti na nnipa ani bere wɔ efiti amanneɛ ne sikadwa nhyehyɛɛ no ne Asante amanneɛ no wontu bi ntwene da ɛna wonyi bi nso mfiri mu da. Sɛdeɛ mfiri nim aba so wɔ ne Sante he berɛ ani bɛfuru dua a ma ne ni kamforo na nyansafo woi ɛsɛ ne ɔbɛ nyansafo ani sikadwa ho bambɔ woi ɛsɛ ne kontonkuro owura anim ɔsɛ etumi bɔ odin a ntumpa ana awerɛ kyekyerɛfoɔ no wan ɛne wabrafo ɔka mfrafra. Abusuafoɔ, mepɛ sɛ nnɛ mebuebue nsɛm bi ani so. Ɔpɔn deɛ ɛkɔ so nyinaa menhyɛɛ da maa wohu. Woyɛ woyɛ bununi na woyɛ saa video yi a ma memma w'aso nte asɛm bi. Ma memmue w'ani na hwɛ adeɛ. Ma memmue w'ani na hu sɛ yes, nsɛm bi kɔ so wɔ w'ankasa wonyɛ aware. Yɛreka wo ti awura baabi. Mo yɛnhwɛ adeɛ o, ntɔkwa no hyɛ aseɛ no, na ɔse ɛɛ Asantefoɔ, ɛɛ Asantehene, wɔn sɔre a wɔresere Dɔmafoɔ. Dɔmaa wɔsere no. Ɔstate with Dɔmaa. Afei deɛ ɔpɛ sɛ ɔka Bonofoɔ nyinaa ti wuram. Ɔpɛ sɛ ɔno nso yɛka sɛ ɔyɛ Bono hene nti ɔsɔre a ɛna Asantefoɔ ne Bono Asantefoɔ ne Bono nyan. Dɔmaa hene na ɛsɔreeɛ. Bono baabiara no wɔn sɔre tia Asanteman. Ɛyɛ Dɔmaa hene. Yɛpɛ sɛ wohu sɛ sɛ woyɛ wowɔ hɔ na sɛ woyɛ Bononi a ɛnka sɛ Asantefoɔ na ne Bono anya. Dɔmaa hene na ɛpɛ sɛ ɔka wo ti wura adeɛ a ɛho hia mu. Hyɛ ne nso. Mesrɛ wo paa nti wɔ hɔ na sɛ ebia wohu biribi sɛ ahyɛ ne nso. Meka wo ate aseɛ sɛ ɛyɛ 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 planting na waplane. Ɔpɛ sɛ ɔhwɛ sɛ ebi a ɔka dɔmafoɔ nyinaa bom a obetumi de ɔma bɛhyɛ n'ase a ɛbɛyɛ yie a. Nti ɔstartee ko no with ɛɛ ɛna dɔma dɔma nso yɛ yɛso yɛ obibi ka. Afei deɛ ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ abonofoɔ nti ɛsɛ ne kasa mu de mo yɛhwɛ video wei. Video edi kan ɛba ɛyɛ mmerɛ a ade no hyɛ aseɛ no. Ɛna deɛ ɛtɔ so mmienu nso a ɛbɛyɛ so kyerɛ baabi a ɔno akɔ akɔwie. Yɛsɛ deɛ ɛtɔ so mmienu no ɔde bonofoɔ nyinaa fa nti deɛ yɛhwɛ first one wie a yɛbɛsa ahwɛ second one no nso a ɛkyerɛ no na wahu deɛ mpa akyerɛ no ase yie paa. Mmerɛ a yɛreba dwam no na ɔka Dɔmaa abakɔsɛm. Abakɔsɛm na ɛsɛ baabi akyea kakra. Social media bɛhoro Dɔmaafoɔ yɛn kasa. N'ano KKK ne tum baako bɛɛ ne. Wɔn sɛ ɔyɛ bɛyɛ a. Aha, abusua first video no ahwɛ aba no. Wate ase, first video ni ɔhu baabi a ɔstart afiri ɛna dɔmaa ɛna dɔmaa. Afei deɛ wɔn sɛ ɔntumi nti ɔpɛ sɛ ɔnka bonoman no nyinaa ti mɛwura no ase nhwɛ sɛ wɔn nyinaa bɛtumi ansɛ wɔn nyinaa mfiri no. Eti wo deɛ mo yɛ second video no a ɔpɛ sɛ afei deɛ ɔnka afei ɔse next month ayɛ January a yɛba bɛsi mu ara no ɔde Bono Champion Council ɔpɛ sɛ yɛka sɛ Bono Champion Council no na waba bɛyɛ sɛ okay ɛneɛ saa deɛ a memba bɛyɛ overlord nti ɔyɛ na nso ɔna ideas nyinaa kuta no but ɔboa wo deɛ mo yɛ second video no nso mmra. The history between Ashantis and Bonos were being, changed. I wouldn't sit down when I know the truth for somebody to change the history. Afei wahu deɛ mpa kyerɛ no. Afei sɛ wahwɛ video no wankasa wate deɛ mpa kyerɛ no ase. Afei wahu baabi ɔpɛ sɛ ɔde fa. Ɔpɛ sɛ ɔnka ɛbonofoɔ nyinaa ɛti nwura mu because ɔnim sɛ Asante Asante nyɛ kuro, Asante yɛ ɔman. Nti ɔntumi. A mpo koraa no, wohwɛ a nkuro a wɔbono mu a wɔyɛ Asantefoɔ no anaasɛ wɔn nyinaa yɛka Asanteman ho no, wɔn nyinaa ɛdɔɔso mpo kyɛn bono. Eti Dɔmaa no yɛ kuro baako. Eti ɛnyɛ Asante ne Bonofoɔ asɛm paakyɛw. Oh, okay. Ɛna akɔre nana obiri bu ahen adan mi busa no wɔ ha no wɔsɛ Bonofoɔ ni hene yɛni Bono hene. Anti nkurotoɔ no nyinaa wɔ ne hene ne hene ne hene ne hene. Paakyɛw saa na ɛteɛ. Na wo sɛ senior lawyer mentwiwa no but ɛyɛ nokorɛ turodoo sɛ. Asanteman deɛ no ɛda mu soronko. Mepɛ sɛ metene no kakra sɛ. Wadaroma metie o senior lawyer. Dɔmahene ne Otumfoɔ ntɔkwa mepaakyɛw sɛ Dɔmahene wɔ problem a ɔne Asante na anya. Ɛnyɛ ɔne Otumfoɔ na anya. Daabi. Kyɛn sɛ Otumfoɔ gyina hɔ ma Asanteman. Ogyina hɔ ma Asanteman. Ɛna Dɔmahene gyina hɔ ma Eti sɛ Dɔmaman. ɔ- Dɔmahene sɛ ɔne ɛɛ Otumfoɔ anya a, ɔno deɛ yɛyɛ som sikadwa. Sɛ wowɔ Asantiri na wokasa yi. Aha, enti sɛ wo ne no anya a, wo ne Asomnya anya, wo ne Mampɔn anya, wo ne Asɔkɔre anya, wo ne Dwaben anya, wo ne Tɛpɛ anya, wo ne Ɛboase anya, wo ne Bɛkwae anya. Nti ne wagyina yie. Sɛn sɛ sɛ Enti na. Asante ntumi nye ɔpemsoɔ mma. Ɛdeɛ Ɔpemsoɔ no yɛ yɛ the yɛ. embodiment of Asanteman. Asanteman, the empire. Saa na Dɔmahe nso yɛ the embodiment of Dɔmaa. Ae. Wobɛka wɔn ti awura biribi mu a ama no ayɛ yie ɛmfa. Yɛakye plans mese sɛ baabi a wɔde bɛfa bi ɛba bɛyi wɔn to na ho ada hɔ. Ae makra mo.